Nananom Opemsuo TV ahwefo ene ye dakese nyankopon ye yewura kotoko hinada Roma Worawora asem ada ho ache akonwa na dampan emfie pi abahinimu asem no akọ asem na ba ene na asantema nyina wura yewura krobia yirifi anwoma ampasachi kotoko hene otumfo se tu nyamekese ama kwan se de hyebrantia Worawora manhima ayinu no omra no mesi bibi nkyira no ntia ha ye butu ohwe asantene a na eba no a eye Worawora edomo a omufiri kuro no mu enne omaduru manhia kotokofie ahemboboa no aha ye no mbetwetwe nkomo na yabusa wo mo anigia wo manya abre nne wo mo de hyebrantie ebesi bibi a kire asantema nyina wura otumfo se tu nyamekese midin de kwam ye wo ni mfo kukudrofo manhia hemfie yanko ne wo manfo ntwetwe nkomo ne ya maami ya hia onu so fi Worawora ene baaye maami ya mu akwa ababa Opemsuo TV so meje so agburu bacho na udin de say me de Ellen o say oye ene Worawora for mo santina mo de ba no mahu se wo sere saa wani agya na wo dada ho na so betena se wani ma ya sere edi entia ene say enfie duni ese da sebra sarbandi ye ja ho no ko ye nyanhye nanan nti ne dey no Opemsuo say obehye nanan amaye nti ye ni age papa ye da senti na ni age papa free say na santema wura say wo mo de hyebrantie masi bibi enkyere ono kotokohene ene mpanimfo enka ye nyina ye bekoso ne Worawora for atwetwe nkomo na nasana wa na nasana ye ne uni nkomo kakra ye ma utiri nkwa ene dan ye tiri da se ma wo so so ani age pa mani age papa asambe na beka kire ye ene dan ne de ne meka ne se Worawora edi nkunim asantema edi nkunim se bi akonwa to a ya prepare enne se otu yewura trase ne esi bibi ahye na Worawora fo nyina yenka mom ne enye baako ne enkyekire oman no ne fa mpuntuo mra ne anigie ne odo yenfa nkɔhwe ti we de kakra meka ama adasa ati no se ewiase aye bae no bible mu kura ne ho na prepare ti babia aduri de enye wie nne a instant on isayam na yenyina nya afa atu ya yenyina ne yakon abom se oka ho onka ho Worawora na edinkunim ye da se na chese ye nige wo hwe dom a ewo manim ha nyina enipa efiri Worawora ebaaye wo hwe ntwene a ewo ha ni nyina no mudi firi Worawora ene baaye Worawora manhema na mu ete ha ye ne betwetwe nkomo firi se wa bre papa ewo Worawora nkonwansemi mu Worawora dom no ba no yehu se sofo so eka ho bi Worawora ewo oti region eho na Worawora wo asanteman tre kese ko Ghana afana nyina nti enye nwanwa se oti region wo Worawora oti region no mo so aba mama ne sofo nkasa sofo adarome mo akwa aba ye nua pacho udin de sen pacho e frame me Reverend Evans Addison Dankwa okay ye mo akwa aba e de na de oduru ha na no pen me pacho bebre ndankasa enije pa kese ena dama kwanso de eye nana safro ban the third and leading basis no oye me wofa sipa nimpom e kire se oye me sister Penny ne ma meni ne ba nti me sister Penny ne ba nti se me wofa se nde nyame aye na de na akondwa da for 10 solid years na nde ebedi ni nsem dia esese bibia me ye bia me jai okay na me baby nti me di me nhira ba betani chi ye da se nyame nso nhira wo mpayo pa wabo e de ama no be me na mpacho udin de say ye fra me kwadwo asare ufiri Worawora na baaye ifiri Worawora me Worawora de shepa wow mahu se duku na bowo se cheo ye de ade ye nananom o maka babi bia ntoma ewo mu bi mo nananom a aka ba bi obi antoma wo mu bi yeah ye na nya agro na mahu se ade bi bobo ho na so ye de eno so ka ho na ade kuta wo so ye de eno so ye nananom ade o nananom ade se kan ana ye se kan enya mfie be sei ene de mintimi ncha anya mfie anyi nsem me ankasa yo mahu afa bia wafa ade bi nso kuta wa ma me hwe eye ade ade okode mo were de be ye de wa ha kire sei eno so ye nananom ade omudi jae ti mo na na ebe swaye no na modi ade akira ba bi sa ye freedom aba yo eni gie be na wanya ne bra sebe Worawora de hyebrantie besi bibi akire kotokohene akohwe Worawora kuro so ama no se Worawora manhene eni gie ne de bebre kwa ayen se ya bre
yabre Worawora and they are by the Nigerian Aba. So be whom ya die by me won't be. If you say, hear me, intended a Nije, you could do fear, and Nije. Yada say, Opemsuo TV ahwefo, ye ne no aka say wi, enche kura ensuaye no bekoso. Ye beko ne de ani akohwe na akire ye de ho nkomo. Midin de kwam ye wanimfo kukuduro for Opemsuo TV, Manhyia hemfie. Ye wanyanio, yes robio. Oh, aye. Nana asa tutu ababio maya wanyanio, yes robio. Oh, aye. Nana asa tutu ababio maya wanyanio, yes robio. Oh, aye. Ye wanyanio, yes robio. Oh, aye. Ye wanyanio, yes robio. Oh, aye. Esiamu krebe kuko. Obewa besi ajire. Esiamu krebe kuko. Obewa besi ajire. Obewa besi ajire. Miso di po kuma sansa kuma kromane. Oni po kuma sansa kuma kromane. Oya. Oni po kuma sansa kuma kromane. Ajimo bekwe. Abodi sawo. Yawa Daniel, yes Robio. Oh, eh. Ese Robio kotoko. Yawa Daniel, yes Robio. Oh, eh. Yawa Daniel, yes Robio. Oh, eh. Yawa Daniel, yes Robio. Oh, eh. Yo, Opemsuo TV ahwefo rawra man na ato esanwom gidigidi pa enyagro. Ye ne manhima bekasa ye wi a na ya ba ye nuanom ho so ne omo akasa. Amamre kwan so yewura santehene chiame aba a obema rawra fo ni nyina kwa aba. Eno na muhu no ewa hei. Otumfo chiame aba. Obema rawra man nyina kwa aba ne ya omubesoi akire yewura kotoko hene nti amane ye kwan so sa pepepe enetie na rawra man so omoto dwom de ema no akwaba efe otumfo chiame ebe mana kwaba na one rawra man hema etwetwe nkomo no ejo so abru onye ma ye ma otiri kwan so miti da ase Asemia ko asemia ba otumfo achiamia makwan se ne mumesi bibi nkire otumfo wa wo ba ebe swai akire santehene wani gie ene sei eni gie ene de eye bebiri se me de me ho to fom na ye yi a anka memunu me ho fom enne mani age me ne me man ra man ye nyina ni age ensamanfo kora ni age ensamanfo ni age sa ekomo ade wa che akonwa na da ho ache entu nse na nanom adidie ba hwan na ema waduane kyerese obi ni ho a ogigi aduane ama wonom enti nne ensamanfo ra ensamanfo ye na nanom wonom asore womo ani age ada wo hye yewura bose wo bebre no de hye brantia wosi pisita amena be hwe kro no so ama no eno ana abamu eno ano no ensesa ye abrante mu no chan ensuo nka ye amu no chan rawra konwa no ada ho emfie seni akonwa na da ho emfie sei me ha mani aburu mfiedu ena aberwa me pem so enso na de enne hwebe akato na bro na apem yada se enti asembe na abeka kire wurawura man nyina ne nipa domo a abegu achi ekonipa be apem bebre no mu firi wurawura aba ni je asembe na woka kire omu nyina ne omo a womo wo fie ni America ne se ye nyina ye mfa aseda ma otwedi ampon ye wura Opemsuo asemu ye koye no kodanda ensoso emre no so ye no obi anka se eneka ana echina ni aberwa me kan se obi anfa aseda ema nyame na ohina ye sinu no ne da ya ene ye so akire ye wura no ye mfa nidie ni obuo emwa no no mesuma santeman won mo e wo fie nso won twen ye ba
Yeba pa yeba. Obi anso nhwe ne ho ye. Eno ano no. If say ni gye no, enya ni jeketwa. Efie dukom. Esu empaibo. Enti ene de ni enyame beye ya ena wa yeye no. Na na pese obo udin bio na ada ho adi. Amedin de na na abena asafo awerewa otoso mienu. Rawra manhima. Ohima ya da se ye de ani behwe ensuaye na ebekọ so na chire ye besa na wakasa. Mate eburu me da mo ase.